Na pomwe. Nyame adum. Wudin. Didi Salamatu Mohammed. Salamatu Mohammed. Okay, salam so free hina bai. Philosophia Samai. Ehwa. Bedase. Abrantie yi okwohye obayi Rashida Nyinse ne maame ana hwan maame no. Pacha yesa. Rashida maame no. Rashida maame no. Okay, medase. Enu ntie ne Rashida maame nso ewo ha. Obeka de wonim na afei yede de ewo ho. Say yenka ne say good news so eba then wankasa wabua. Okay, Rashida. Mama. Nanu asem a wode ba ye no. Sainti mu biemu we na yentie. Me pacho keka ho mame. Mama pacho. Me fra samai. Mempe me pacho oba de wo ehia na ye. Eno na akuya beka nti ma yehye yemko. Mama pacho me ne bema bi ko hia ye feni Solomon. Na pacho na me ne me so ne ye dokuna ejuma. Na me ko hia no. Pacho me ko hia no o me ne tena fefe as a dating. Ba emu on ma hu se na no ye nipa bi a na no ye meka. Se me ne hia no nyinsa ebem. Pacho nyinsa ni mu na me ko kan yensa menyem. O je ne fefe kwan so ba eto me bi no na ba mu bui. Ama o ka se wonye ready. Se obehwe ba timi nkoyi akran ningu. Ti pacho yensa no mabusu afo ya. Ama me sister penyi me kwampo ba mu bi. Ti pacho me ba penyi na me di nechi. O ka se tia ne ye e ka chen se me ba penyi ye bema. Pacho on hwe me. Ma me wo ba no. Ana ma me bra ne bufu ma me ba ne bonasu. Pacho ma ye chi ne kotum. Ye chi ne kotum ne sika na o de ma ye se emfa ya abortion ne kwampo no. Me ba wa antwe ama no. Pacho ne fiefo baaye ma ye ko police station ko yi case ne ba fi. Pacho mu de eche ye se o me sort case na ma bibia atoto din. Pacho de ba fi no mo ye o ma fam de kakre baaye eduru animo no. Obia atwe no ho afrim. Pacho ne san bibia begu me nkwa me so. Pacho ye fie de bi ni bi. Ma me so my no patient wantimi nkomba emmehwe me ne akora no. Pacho no ana maya na me de jai ko pay susu adwuma. Ana meye. Pacho susu adwuma na meye no nso so no. Me sha emboa me ana me ye kaka na me stop we. Say some akwa pension adwuma bi a meye. Because of akwa na o ka me uninti. San adwuma na kwan so matima side. Eje a mintimi enhwe akora ne yi. Kwasa san adwuma ne skeni ma metimi da ma akwa ne de akọ school. Boy no on hwe akora no. Sa akwa ne be shempabuo, obedidi o, obekọ school patchin na ye mea. Ye friend nso anu akeka do patchre. No akate ko no san na manage blacklist. Pacha akwa ne yare. Ma me friend kan say Solomon. Akwa no yare o. Say ske bi ani me ho. Sa akwa no pesem da akwa no ko hospital. Pacha oka che me say ne sika na danfo bi wo. Se ne sa koka obesani ama me. Ma me pacha me hwe anim sa sika na amba. Me madam ma me ne su adwuma. E ho na me ko bob sa me da akwa no ko hospital. Me friend no sika wo sene ye 100 cedis pe. Wan fa bia nto so. Pacho mi sika no kuma madam no kan se ne busa na me giye no. Pacho eni. Ama madam ne je phone friend kan se Solomon na adentina. Ono obi ba awa on pese obehwe akra no. Nti imagine say wo ye wunua ba ana ko bi di sade we di na. Nti kebe ya wode. E ho me de wanya abota madam no. As no ke kana adwuna kire madam no. Ana o ka ti madam o de number ne share blacklist. Pacho e friend na ye nya yesi e pe obi phone. Na de afre no aka yen say on twefo no mfrem bo sampo sa akwa na wote senda ono nso wanim akra ne din dia ode nim akwa na ye ne krada e na ode fra akra no se sa akwa no school a woko onim school din akwa no school din eno nti na ma wode ne baaye no okay me da se na se solo uhu ne wan Pacho asamai me pacho okay obeto ade ana na wutwam me pacho e ho na obe han dan mumu fie pacho ye fie ne nchen ho no ma na obe han dan na me di hu nti na dan fo so ena ma me di hu okay sabre no na wusu adwuma pa sabre na me so aton kenken okay sabre no wo mfie saying pacho sabre na mo 20 sorry 20 years se wo was saying pacho se mo 26 and akra no was saying akwa no 9 years 9 years okay enti ye hwe bra wo so woni ne nyinsa woni ne chai na di say answer wo nyinsa how many months pacho be 3 months na wa wo fonim se woni Solomon ena
Shempra. Me patcho na me so ado hui. Patcho na papa de no woni. Okay. Patcho me so hu robo maame amane. Mama me eye sanko betu anamo. Obetu di anamo. Obehwehwe ma hwese e ampa se e ono ana me ne wo. Patcho na to de biko obegina ye fe anim ono abekwa ma me ma de adeda. Patcho adan se de me nwan me kompodo mani kwa hu bida. Se e ban mawe ana me ne wo ho. Enti unyinsa ye no wo so ka che se ko yigu. Me patcho. Sabra no na nyinsa na enya sai. But that time na nyinsa na e almost be 2 months more no. Okay. And almost or say ono na kwatwa adro bra isa genom ana wo mo skasa ko na kwatwa adro no. Me patcho scan on my miss on the scan bra mabusuafo. Hey, Miss sister penyini na scan be si ne so. Ah? Me patcho anta mama Solomon, Mercy. Me patcho. Waye de wonya kokodro edi sika bre wo sister. Se onfa omonfa nkoto aduro na munyimu. Me patcho. Emrati bi so akokodro. Ade ye nonum, ye red no nonum ye tramo no nonum ne aka no a. Waye sei. Waye sei. Ye chese ye hunu hwe ye he. Way. Boy. Sika se no de bae. Patcho 60 cedi. Imagine. Obra we say ntino wa tro na aduro egu pipa so a wonim se aduro no ye 60 cedis a wo se wo sister fa nkoto. Patcho edondo wan tran famba. Patcho 60 cedis na on the bint minister krabu fui. Ne si den wo hunu se aduro no a ye di etu nyinsa ego na ye 60 cedis. Patcho ode ba wa ka se ne sika e wo ho ne to ko gini sika na damfo bo oba. Patcho minister krabu fui mo on minister kwa mudi bo mu kwa nya asem ketwa. Wo sister pani ana kuma Patcho me ma me nuaba. Wono chen ana wo chen no. Chem patcho chem bebre. And ye can say Solomon so chen sister no ana sister chen Solomon. Patcho sister ne chen so. And wo tumi nya sa akokoduro no ebre ni 60 cedis. Se onfa nkoto aduro emfa ma wonom na nse nyinse no akoefon na mama nka nkire no. Wo mu ade Nyamati aneka. Papa. Nyamati aneka. Otua ne ka bian sesa no onfa ma na busuafo yempe. Okay, eti woji sika no anasa motobo no. Patcho minister ji scan no otobo no. O kono wan face scan. Patcho na minister ka say scan o de buy ni enintimi nsom. Patcho say scan no. Eno sa dem kan ma nyame se nkan me de bo ampese ko. Ananka, eno ano no nanka mbeka kire Enya wo mpra. Enti se sika no yaje ne ade adidi. Ukọ baabi nti uma ne hunu se wan kwa nkoto adro sika ne de wo fai ba wo de agba mpese adi wan fa ana wo de ye de ehuo Patcho me de bo ampese ma papa na de board ne brem. Okay nti uma ne hunu Patcho. se wan fa nkoyi amu Patcho de. Okay nti free from sabre no ano no wo hwon kakra wo be continental wo be twadro wo be yesei wo hwe wo a Me patcho from one wan hwe me biom. ena sabre no se na wonim ne bushia ni bi. Patcho ne bra ba ku na menim no. Ne ba no ba okọ mani kwan san twa ne biom. Okay eno no yes sabre no a wo bra hwe na som na wo hunu na busuafo ana. Me patcho an. Muko police station ho no. Patcho ko police station na me ho ne bra ba ku bi. Ba ko pe nti ne busuani ba ko na ba ye. Me patcho. Otu bra ne be gina mu no oyi o ma ye beli no. Patcho bra ne de oba no. Police station de wamba obi okọ aso ntine fiefo na ba na ombejam ne yi boy ne ko fi enti ade esenkaye na police station wo mo ne abrante ne kaye ebra wo mo ma ne bill no. Patcho police station no patcho mo yi no my busa I fiefo ne ka se omumfa boy ne mbra fi da kan do meso tina ofi patcho ne na me ne fa ba da kan de ma mo ne wo. Okay ma ye ma me akwa bansa Obapa Ubeka kakra wunimu fa ho brebai na wube hunu se obey wone abrante Mercy etwempena. Patcho. Na ade no. Me ba no kra me de ne ko school awa tamale. Wo wi school na wonya tamale. Ana ne papa ene me na yetena ho eseseye. Na me se sa na tie dia akola na wie school dia ya ma ne ye dai entena fie nti ye nto ano so ne ye hwe da nyame ba ye dai
ebe ya amaye na me kwabo ne so wa na one ne koye dokono djuma no nti me kwabo na amane ne so wa ne so amposinity wo baaye ana wo ba hu ne brother no na ne bra ne ma ne sika ana one ne bra ne kokuro na wo mu kototo school no ma ne nyina bibia ne ho ayanto na ye de ma papa na akasa fa ne ba no ekom tamale ho ana wo mu koje pipes no na afide date na wo mu say ne na eson ye na wo sa de ne koye na wo de koma teacher for no na wo sa baaye nti akola ne wo ho a 1 2 3 no afre ni wo school awo tamale ho no waka kire ne papa say oh papa mitiya me ya bibi ha me awo school mu ho ama ne papa pani ebaaye ono so wote pasoro wabaaye no na wababusa me say na sese no ade ba ade pa na ha akola no wo school mu ho na me say da akola no ebi a won pa school ni dia mintimi nkire na waka say bibi hunahuna no wo school dem ho no aya me na de ba ya ne say mumma ya mie no ne wanya dai ne wanka school mu ho na ebia nyame baba ye ne jima bi afa marakwan so aboaye afide akola de bi afla na wo fle ono kwa na bibi hunahuna ne school mu fla na wo fle na ne papa say sa na tie dia me mesam na me kan ye no aye ne kura kwan so na bat akola no wo ha no dodo se bibi hunahuna no me so me ni wa ono so ni ho ye nim de ehunahuna no awo school dem ho sa na tie dia ya mane ya dai one blafi ana ono frɛ ne madam no ene ne se na waka kire wo mu na wo mu se sa na tie dia wo magya no kwan ana papa no se ne sika ana wo mu ma ne ba fi akola iba duru ketia afita anopa anyumela ka na wo faaye wo twa no ho wo ketia ho saa ba pem 7 ndio pa no sister bi dem no onya kwantwa ne ho sister bi na eton enwa mo wo ye honom sister ne se wo hu se akola yi kwa no wasan ba wo kwa no wasan ba ana akola no ko maame no ko so ne nsa e de na abatena ne nkyɛn na wo se afita no pa na me hu se Rashida Africa musiye na de be atwa ho na akola yi twa ne ho a wontumi faka enkofie ode no ho kyerɛ na afide ase bibi abo afa ne tirim na maame ne eso ne nsa de na akotena kam na maame ne so ye fie ni ono so fie ni na maame ne baduru gate na no na wo ga no kwan se wo nwura fie na shida ba ya wo kasa no ho a na la shida ase na adwene no insiso edi achi na se na ade ba ade na wo kwahia be na wo kwahia no wo school mu ho na ye usi na ne papa se yambo mpaya ne yamfa manyame awa na kakran na ne papa pani no pa duro bi na wode ya na ne tinu pa ye ne ba tono kakra na woko ne so wa na ho na wo ye dokono djuma no afide ebatia ne se la shida nyim me pa cho dokono adwuma ne de bibia hunahuna no dokono adwuma ne de bibia hunahuna na adwene ne ani achinhia afide la shida nyim ye no enkofo na ha wo ye ukrasefo na me se ye person be graduate ye person oto dokono wanyim ana me kobo ne sister na amane na wana na ye ho ono ne sister ne kobo me kobo na amane na ne sister ne se na me nuan wanyim ampa dakoro ya me twetwe ayisira ibi na me ko sira no baaye na me twa da shida sin na me se la shida ne se wan kan no kure ankyere me wo fie ha no ma me ne wo jese ye sisa ye e de aguda kabakum ade yakosi ye wasina ma menyimu na me se wonyim be ma kura wo ne nyemo ye no me pase wo kwakyere
be ma kro say wonie ono na enye me ka chen say hwe mani abre say wo ko school wo na da che emba si asu yie emba boa me man ka say ko school ho na bibi ko hunahuna wo ho na sabla fie na ba fa nyense eba na wasema me pa chew menyem na me se wonyem menya akwala o menya akwala wonyem ya 1 month pe no mahu se ho adan na so oba no no so ye bata wanyem da ahwa na waka kire me se ma mesraw mbakwa akokire be makoro a me ne nyem ho ye onko kire ana me frɛ ne sister no e de ne baaye ana me se nne se wonua no wankokire be makoro a one ne nyem ho ya mi tonya me se me de sikan e ba wo no akunu na masa kumi ho ni anyina akọ self defense ahwa na wo pa ma chew se me nya abotre wa ya ka se obakwa akokire be makoro ne de ode me bakọ na wakọ akokire be ma no ana ni nua ketewa bi wo me ahwanom ana ni nua ne se na nya abotre na boy no la sira ntimi nkọ enko pante boy ne say we na nyemo me na boy na gikinie se boy na gikinie a bi ma ni hu ye se one la shida enam na me see you nti edura nyemna no na me ma ne sister no eba fa no ana wo mo koye na ana sister no kobo agu ana boy ni pie ye ana sister ne se wambla one ne won kombo wase wo mo ba wura dem ntena se na sister ne se dabi we nya tena se asam wo de bla ana wode ne fa nken kakra na wo mu pie ye ekwaje na nchen na wo mu busa no efiri boy na anum a nyinse no ya ka se won woda wa wo pay wona obaya bia wo pay ama obaya no kura no ne ba no wuye na ya ka se wontimi nyim oba na ana ya busa ne se wo nti asamwe ya ka no ya ka se wontimi nyim oba ya se nyinse no wo dia na se nya wo dia ni yehu ai ono na nyim no na nyinse ne de wo ma ne wo wasa kasa ne boso na kaka bensem bi asa de wo sika jese wo da pebo so ana ne sister no busa ne se wo na wo nyem mi nua no na wo ma ne wo sa wo ma ne wo a kwan a wo ba fa so se wo ma ne wo no ye hwem o ka kire mo say nyinsa ne dia ne dia but o ma ne wo ahwana ne sister ne say sister sa na tie dia ye nya dan ye ntwemma ahwana me ko flare la sida papa na la sida papa pie ye ana de ono ne kiriba ne la sida so pie roza na roza ko busa ne se wo na wonyem mi nua ba no wo ba ka kira me se wo ma ne wo nyinsa no kwan ba na wo ba fa so asa nyinsa no wo kwakunu ahu afide ana roza ko ne se wanti ase ahwana oni roza ko no ebom ni na roza ko no pagya no eden to fam afide wo bobo na wo sore ye no ana wo ko le chida sister no so abranti akofa kiri ana wo nwan ne sister no ana ono koto gotam ahwana papa no efre roza ko say me mani bra fie gba na ngura fie ahwana me yankasa na me ko frɛ ne say Solomon o papa frɛ wo dem ana papa ne de no ko wura ono ankasa dem ho ana wo bisa no na me ni ho na papa ne bisa na me gina bontim ho na papa ne bisa no question bi wontimi ya no ana papa ne sesa na te ya my brother wo makaranta mo me de wo ko ana papa ne sorry ana wo so ne nsa na wo de ne ko ne brother ne dem ho fie ho nti wo mo ko duru ya no ana ne brother ne bisa ne se na ada na wo nyeme me bai ya baka na wo se kapata pasam kire ye se satam ni nyina no wo de sister city ne bre Rashida ne se wonje anyumre 7 ababa ba fa Rashida ade na kwa sofua odne kwa dan wakoto aduru ama no
no wayi nyense no se wokokunu awana me se baba yesise ni se na Solomon ye dey eye nti sa na tie dia e mamon fa sam no endi agoro awana ne bra no bufu ye na da za ko pie ye na wayi fun afle police ni bi awa ye hono na police ni se si akwansi ni ana wo machie no e de na akɔhyem ye de wa akɔhyem afita anopa na ye de wo kɔhyem anadwo na ade akyi anopa kora no obusiani bi amben ho wo mo se obaje dan wona wo brother na ba ye na wo ye obusiani bi a wo ho woni busiani bi a wasame ho wo brother na wo kwakwan so no na danfo fie sa fie na mo ba soe mo ho ho no ana mo kwaje dan no wo baby sa papa no eyire na sɔre ye ye frɛ ni gifty ana wo ba ye fie ho e ba pa ya kyɛw sɛ akwala no woni maama wa ha woni papa wa ha nti de ba ya ne sɛ yankɔ ho na wo mo kɔ kan sam no na yampa wo ma kyɛw na wo mu yi no na wan fa nani empagi manya no wan ya dai no wan hwɛ akwala no wan wo nipa na wode ba wiase anya aboa da bi am see you na ye nyina bomu yo na ye koye na efie na wotim no mbema ne bi so kaya ho na ye koye na mbema no kotena ye ya na akwalai papa fo minu na wo mu ka asam no wo mu ka asam no na police fo no so eyi no e de ne ko kantaba ho no na wo mu ko atwena so sise wo mu ama ne be na se wo pie na wan hwa akwala na wo mu fa ne case ni ya dai ensamra osi you afidi ye beduru fie ade akyin ye otwen wose brenu okokora fim ya hunu ye funu bone ye say ai wokọ wo bobo wa ha binim si wodi mate mimi say mani kura hunu mpo ahwa na me so mu ma me say ayadanya me ba na kofa ayadan edi aba enipa so na wode ba saase so minim nipa bo da bi ana me kwa kokun obi na me so mu e ba oboso me bre ono so ebre me bre ono so ebre hospital nyina mia si e twa nyense san a mia mitimi twene da bi pa na me se anyakopon bone be na me de ayew anya ne hwe mia na me hwe me nyense ho obey na hemu ya na ma wo ade ma ba wi ase na ma sa ba hwe mo nyense bi ade ba bone na ma ye kire nyame mo be bua no mo na mo sen kofa bresan de bre no la se la nyense da me bre ni papa so bre wo ko sa ayi kabia ni wa ya mbo nyinse wa bra wa wi ya se ni mo jawe 2 days ni mo jawe me se wa dwena manaka se waka 1 ya pepa ho na me se la shida wahu eso hwe na ya ka no ebi niye ko school wo se ayi madamu no ehuna me ada sa wo ba ya kura atwe be ba ko no die ya ehuna obetimi asa woni munyam wo de uturu ma akwa we o twani da wadi o wadi wa fe wuturu wadi bi bibia na wo life wo awa he kana afide kikiri ana wo ba wo ye nyame aye ya dom wa wo brema na satam no so me yare na wo mu koya ma operation me da ho pacha oti mintimi nya da me ba ya me ho how be ni de oba firi bonti na ba chia me na wa ma me 10 cedi ada say 20 cedi ya la sira de na hia na me da adane ama me la sira de unya bi dia ha me dabi wo ne papa wo sare na wasanye wa anya 1000 kora ama me a ma me do nyame se ma no mu nsuo se nsuo hunu na me da siga so na ma fa tuya manum me num nsuo nyunu na mba fe a wonu nsuo nyunu na obe fe ti wo nuam me noa na manum na ma kyerme yiem honam na wo
na me siwo e de me ho abofode amanyame hata sori la sira samne de me ka se nyame ya na me boa na Solomon de wo ye nyina me danase pa me danase se woti ma nyame abu me kwasia na me na wo bu me kwasia wo bu nyame kwasia dabi me na asam bi aka Solomon baba bia na no aka no wo ne busa ayi maame na wo gina mu se ne busa ni no maame no say Solomon maame yale wo ye basabasa Solomon maame yare wo ye basabasa sana maame na eka no no wo hunu Solomon maame da wo hunu de obi da anka wo dan ya wo se kwan na tene minim baby kura ne maame efirira minim baby kura Solomon firi yala ye supporting some phone ekofa e de ablame na Solomon se wo da kaminamo se wo sasese o se wo ewuram o asam bia ne ho amaka kire boy we na wo mpene totom pene no a wan bla ye nim enfa pachaw emba pa ma chaw ntisa se waje ne ba mi na asam bia ka mi te hono no mi ya muslimi mi nim de nyame ba ye amame awasase so mi ntimi chi obi ba awo boso na ono de wode ye me ne de me dana se pa na Solomon won ti asama me kan se won pene no ampene toto dia won ba hu busiafo no no wan pa achew mi ntimi fa obi moja enya me dia wo e ma ni nyeye akwala yi si wonom no wonim da che da baba ba ya ma no wo wona wo po akwala no enso mi ntimi mpu nipa mi ntimi mpu no na Solomon na wiya ya me kasa no won tie naso no won bie naso se ne ma me tie ase a ne ma me nso tie se oba no so nim se wo ya wofo na se wo ya ba tampati se me a won sore ngena no won hwehwe ne nana ne kiri kwan na akwala no we nipa wo nipa ti se wo mu wonye aboa na me dana sepa na me hira no na aden na mobile ya wan hwe no won hwe akoda ne sade police station hono wo mo ka kire no no mo asan ko back yes akọ back kwa police ni na amane abor samet ono na ye pani me kwa bo na amane say the boy ne ya no mani nje papa ne se oba fle no yes WhatsApp papa ne fle no e ka sam bia kire Solomon na ni Solomon no wo mbuade ankasa enya se wo muade mpo ma na Solomon no aho wanyame na wati aso na wafa ne ho adi na wakwa akopie bebi so se wo ye bema se ne kwete ne da so tua ho ana me boa etua ho ade no so wase mienu no ade no so wase hwan ni na ye set ni nyina timi nka hwe kire no asama na amanyame ebra wo ye no oba fie ho so oba hwa akwara no wo ba ye no kura wo ba na do aba hwa akwara no ni tiri wan hwe nyin se ni na chiro sanya akokoduro ba fie ho oba hwa akwara no oba hwa akwara no ana me ka kire ne se wo ba hwa wo ba no wa hu nyame akwara ida wo u picture bibia nkire se akwara no nya wo ba eno ana Solomon PS adane ewia na awo pie koye na sada no kra wo ba na bibi kra no de ba de na o de sapan ne ba ye what of force wa ho oto de en ade ne de na o de ba ye overall jacket no patch no nko sabre na oba na kra no wanya san patch na akwa afa na ya wo no fa afa ko na aso ka komos be aya kasa kese o ma me kra kasa kese ne be so chem fe no akwa bosome e no to overall ba ko overall na ye 4 no to jacket 2 ana samna no to samna 3 ombo 2 okay omo kwa middle one 2 no to okay to all ko no discuss to so patch ko an face can kapre wasi akra na new overall no wo wi a motwetwa semena na hono de agu feeding bottle mu na mo de atua na no ama na ndom beboa eno ano no
Wakɔ no wansi wo bie mu. Wansi wo bie. Sister. Ma me ebra wo free school mo baaye no. Edi science na wo hunu se wonyem. Wo free school baaye no. Ni 2 months na wokɔ. Ana me hu se wonyem. No hu se wonyem. Okay. Wo kɔ no na woni mo no wo hunu. Wo kɔ no wadi nka ahia no. Meboa. But me ko school na menye hu no. Me ba na me hu no. The school mo dia na ye wo. But me no obi nya ntoka ke 20 me tini bo ho. Te o ma na me tini na ha me. Na hunu niema. Pacha. Hunu dia yin. Pacha up to now kan pa me pacha me no kese kweda so ha me. Ntidia na hunu. O ma na so na ayetu na echi. Se na wo se bibi hunu am. Me pacha. Na no na me eno so na ye de na hunu awo. Ede na hunu am. O so otiti ko dem wa na bibi. Na ase de bibi ase bibi kasa me ho. Na so pesha me. O pressure say ye den. Man patch me tia se na won san re kone kasa mo say sorry free anako bibi foforo. Man patch me timi ade kwa me mani so beteti me hu na ade kra me ankasa. Me de me peko ye. Na before wo kon so na bibi asa ni ho. Before me kona sa de na ni mi so. Eti paye bia ni ho. Hwe ni ho. Wo ko school me di si ansa na e ko start. Patch me ko school me da me ko school foforo na sa de no ko start. Wo bo hwan ma ne? Patch me friend papa ka chere no. Me ka school mu ho. Patch me ka chere me madam. Na madam fe me fada no ka chere no. Enti wo free school mu oba ye na adekoro no ko ye. Me free school mo ba ye kwa so na ekoba na enko se ma papa yin so so meduro no. Patch na etime gina kakra. Gina na den wan san ko school ba. Gina ye no because na school mu penifo no nim de na e hawo. Enti no bibi akọ na den wan san ko. No ani nyi school no hu bi ma hu. Man patch manager. Patch na school na me tu se kwanye sa school no kwa na me sign na. Na chese we anya wo choice of school nti no na nya de a wani gi school mu ho ankasa. Patch na we ni sa akoba ya. Bibi ankoba school mu ana no wani nye ho because we nya choice me patch wo. Baabi a wunya ye bia no ye nhua de wo ho. Mimi tuwe baabi a me nya ye. Eyi awukire nti ye twintwen so ebi a kire no a e wo se me kwa ye no na e ho aye ma me na ho aye ma but because the mani abre se be ko school nti no e ba sa kwa me papa kwa no wabre wo ensam so na ye keka kire no wa kire nti na so me a me fa bra bi e friend bra kwa me se wo te apre e na tena ka mu na me se bra wo kwa koja me se ye benante emfa woni school me chusu ya menya benya ensu school bia ye school ni nyina ne se wo ba yiro ho no wo sua de ye kire no secondary school sa ne ye kire bibia enti no mekọ ye ko chiri ye ansa na ye konya school a ye ko bowura mu because na minim school ye ko bowura mu aye se kwan da ho kwa na mkọ papa ama ne ye simenya bi ena me call ya me na me sia no sister enti wo anya wo choice of school no eno enti no school na wo call ye no wani nkam ena ade na me nipa ni ka school na ye bombo dina say ye ba ma akola ba say ye nimunyam adwuma be na papa ye wo bra wie ye no na ho kire wo ho papa ya bra so ana nyame aye ya dom tama wo ba wie ye no na ye nsemu aye kakara na me se sa na tia de aye mfa wonni agoro ye ba wi asese ye ba wo mo na mo mba se ye nimunyam anya nimguase ya na ye pe wallahi ye so akola we pa ase wanya dai nyame pega no soro no wamba pega ye nso the sira opportunity na wa makwase bi ya se akwa bi ko ebe school akonfam nyina wa de bai akuya ya bo doko ko banku enyina ya de she chobos no mu o mo de ko san anta ono ne kiriba san ne kiriba me yansa ono wie se a me kasa o wasakafe a Sunday na etwom ne week ne Sunday we na ana mene ne koye busa kama bokora no ono na te wano no sika me fa ye system ni anso then papa so of no above 25 million. 60 million. Yeah, they were your pressure, boy.
ye de ko school na hwe ne ma mototo akwala no na se we ko bla na bo mo di we ya bo ya na akwala ya akọsan ho asan ba na odi yaw abese me mu mba de me se Onyankopon na abo me gimi ni ho na kanya sa obi anje nsuo kola wo me nsam no wotina ho a wanya timo dese menya me school me chisi menya na menya na atira ho anko ma me hia sabe so sabe nya do kwase ampani be ma ya watam nkudi asra na nimu se yiwe nko ma me hia no wotina school mo hia de a nko ma me hia no oba ya na obeto no wo ho no wodenye wo no ya so wa wie na kwa asako school sisa abra no hia no ekoye na wunhia no sister Rashida me no na kasa yeso waduro ma no koye ne se no hia brante no mante mama brante me se mante no hia no enti wo nko mi ma baba wa bia wo no so nkwase asem se ya de ne kwa abrochire ya de wo ja ne boy wo ya de ne ya ma ne so de ne kwa duro abrochire wo si abrochire wo mafiebo Jimmy mafiebo what the mafiebo san ye san tam no fra brochire ho ene ye de ne ba ye wo ba ye da na ye se wo fru ye de ko fru play no sa da na ebo friend ge ba ko no be se dem ho enti wo free brochire ba ye no na ebo ene ge no na wo ho se nya ebo na awa no ebo aware foforo wo na ade nam ho no mafiebo ene san ni fra brochire ba ye ebi no ade na house ano on the akofaba se wa hu bra wo bre se wa hu yin se mu kom wa hu Rashida me no wa hu yin se mu kom mante kan kase mama ba wa na o mu tie me no wo mu tie wa hu yin se mu kom wa hu okay se wo so wa so ade ama wa ye den se affect me ti o ma na me ti mo ye me wa so ade ama na affect you ti yanso wo ko school no a enkenei wanya anye ko assistant se pede enye wo kwa wa hunu ma memo bre hwane me etoto de ma wo sister abranti o de na ode ama wo ka kire me ka yo de ama wo kire me o ma de en pacho ma me hwe o ma wo de en pacho ama me ke se de na ode ama wo pacho ba na ode ama me ne wa o ma ba papa hunu e ba aboju wo mu Rashida me pacho mon friend na mame ebiem answer na makọ ne mame ne so di kai tra brand ne line no e fa mame biem na me kọ mame ne so ye fre mame no ho wo dia di kai fre mame na mame ye wi brand ne still e be sa fre no wa hunu no wi me dia e ham ye kra ne se wo ba be ka tra mo sa ha me na me nyem no na dem ka se me ntumi nyem ba na mitimi nyem ba pa me wo ma nyem ba ko me wo ba ba ko ho na so we ne de yi me na me nyem ne de so be ma ne ho like ntumi bia wo osan wo ade nsi ase me no ho no na nka wo sa brand e hwe no wo te de me keka no nitira ye pa na wo kwasia me na kai wo bia Wewe. Wo bia sa ba be kansa mfo de akere wo maame ene wo papa wo mu ade. Wo hu na akra na nya mfie se ni. Na nsa me fra no fonso. Wo fra no. Aya. Me fra no fonso na kola ni yale. Nya ise. Na me ma wo fra no fonso. Na me se Solomon. Enti wo wi ase. Wo se pin. Na me so wo wi ase enti won kai me kola na oba no e. Umoja no watu agu ana wase ma anyami wo mbaba na me se wa ba wo wa mba wo asama me ba bo wa mane ne se akwala no wa yale wo ya me ba ma me to miniska me ba hello mama hello yo mama na pomo te say pa cho you nanso nyame adro me ho ye pa Solomon mama na me ne ka say me pa cho ani ye da ni dia ni Solomon no wa hunu ai okay
ɛna no na yɛne wodi nkɔmɔ oba no solo ɔwɔ hene fa sɛsɛ na wɔwɔ adwuma mu adwuma mu wɔ hene na adwuma mu na wɔ nkaeɛ no ho a nti wɔkɔ ɛnɛ na wabɛfie wɔyɛ sɛ mɔfrɛ no nti wɔkɔ ɔbaa ne hɔ nɛ nti solo se ɔbaa ne hɔ nɛ mepa kyɛw ani si mu da bɛn mepa kyɛw anɔpa yaa na wɔba nti anɔpa yaa ɛneɛ onya meduri because ɔbaa no ɛne wɔ maame ɛwɔ me nkyɛn sese ya nti Solomon menim sɛ wɔtwa wo ntoro sɛ yɛ no kuro ba wo deɛ sɛ adeɛ nsa yɛ deɛ yɛ mo nyame soboɔ na maame ɔba Solomon wonim sɛ ɔne baabi awo ai menim da na no me ka kyerɛ wo no menim a pacho kyerɛkyerɛ mu sɛ deɛ na no wo kyerɛkyerɛ mu kyerɛ yɛ no yɛ tie wo deɛ me deɛ ne wɔ wa ha obi ka sɛ wo hwɛ ɔbaa na aba nso ɛhwɛ wo ɛne wɔ sɛ wo bɛsua adwuma wo ni bi na me nso agya me yɛyɛ dala nkakra nti menya kakra no ɛne wɔ me sɛ wo bɛsua deɛ me sa nso ba no wɔ ampa a me wɔte hɔ na wɔ sɛ wɔ kɔ hɔ no wɔ akɔ akɔkyerɛ na ɔne na akɔ adwuma wi ana ɛhɔ ɔne na kɔɔyɛ nti me wɔ ha na wɔfrɛ me sɛ adwuma no wɔnyɛ pita wɔbɛyɛ nti agya me yɛ ntɔboa a akra menya bi a na mede kɔ na mede asɛnde no ne yɛde kɔ saa ɛna ewoma no wɔba sɛ adwuma no wɔntumi nyɛ nam saa de nti sɛ wɔntumi nyɛ ne kaakaaka wɔ so wɔntumi nyɛ ɛne yɛ nyinaa yɛne ne ahea ne yɛne ne teɛ yɛne ne teɛ nso mmerɛ kakra wuie no wɔyare paa nyame sɛ yɛnka no korɔ wɔyare daa hɔ na ne ho ɛbaa ne kakra wɔ ɛna ano yi a ɛne obi bɛfrɛ ne sɛ wɔnyɛ adwuma bi wɔmeɛ nkɔyɛ ɛne wɔkɔɔyɛ a wɔma yɛ nso meka sɛ me bra baako wɔso wɔkɔ gala na wɔmo asogyafoɔ no bɔɔ ne tue wɔ nwura mu ɛfuru no kɔ ahyɛ firigi mu sirisi a na Solomon no mewɔ nka biribi ɛnkyerɛ me sɛ ebi a maa mɛkɔ a makɔnyi sɛ wɔ baabi anaasɛ wɔwɔ ɔbaa no nso so wɔno nso wɔnim sɛ wɔno kɔ ano wɔnim me da kɔkɔraa da ɛna me nso memɛnteɛ nkɔraa ne wo a yɛde ne brɛ me nkɔraa bebree wɔ me nkyɛn sɛ meɛkasa siisi a nka nyɛ boa payɛ sɛ nnipa no wɔno wawo wɔne na nyi sɛ a mɛtumi ankasa ɛwɔ nkɔhwɛ akɔraa no nti mɔkɔ ɛna na deɛ no bɛfrɛ me sɛ solo picture aba bɛtɔɔ pidie no so deɛ wɔhwɛ na yɛ ampa ɛnna agya yɛn nso yɛfrɛ wɔ a me nso yɛ menim fa ho mede so wɔ ne nti wɔno no wei mo kaa wei no a wɔba a yɛ na mebusa sɛ na wo deɛ woakɔyɛ a wommɔ mamanneɛ wɔsɛ maa no wɔpɛre no wɔsɛ ka sɛ ne nyam nti wɔnya bi a ne wɔsɛnde no nti adwuma no sɛ yɛ deɛ ɔka sɛ wɔabrɛ gei ne sika dadeɛ a ne wɔboa nti anɔpa yi ɛna no memefrɛ ne sɛ wɔmmra nti anɔpa yi ne wɔbɛduruyɛ ɔba anɔpa yi a wɔdwane wieɛ ne ɔno ɔyɛ sɛ wɔbɛkɔ hɔ nti sɛ deɛ menim sɛ ɛbɛyɛ kakra ne wɔdu ɛhɔ no na wobisa ne sɛ wawo ɛne ade a wɔka sɛ ne osuro so ɔbɛka kyerɛ ɔkamfie akora no anya kyerɛ wo mepaakyɛw ɛno deɛ mentumi nkyerɛ ne deɛ wanka wo nana na nya mfie nkono 9 years wayɛ ɛyi ɔno kɔ ne ho ayɛ ɛyi nka bɛyɛ mate no kada abere nko wɔ me nkyɛn ɛkɔ sukuu wɔ ha ɛme menim a wɔkɔ sukuu wɔ ha ɛbi sɛ akora baako pɛ no na ano aduane ɛyɛ sɛe ano aduane yɛ sɛe akora baako na ano aduane ɛyɛ yi sɛ wonya bi kɔ na ade ma no ɛna adwuma asɛ yɛ afrɛ wɔ baa no maame wɔboa ɛntoro na ɔde twa awɔ no woba Solomon sɛ yɛde akora no kora gyina hɔ na yɛde nkora ɛbɛɛ 4 ka ho ɛma ɔmo yɛ 5 menyi ne sɛ ɔbɛhunu so ɔbɛhu a na ɔsɛ no ebi a wɔde wɔno ɛna bɛhwɛ nkora no ahunu sɛ mebɛnie wonim ne ba no ɛyɛ na ankɔ yi kyɛw pa naa ne nyinaa yɛgu so sɛdeɛ biribia bɛtɔ bɔkɔɔ na afra no yɛso yɛnya kakra a yɛde asɛnde maame na afra no nso wɔnya aduane yɛde ne ɔde no akɔ akɔto sukuu mu wobi ka sɛ wowo no ahwɛ ɔba a ɛna aba nso ɔhwɛ wo memenim a nka wɔn nyinaa nka ɛma kadaa bere nka afra no wɔnim nkyɛn so a kakra a yɛbɛnya bi a yɛbɛtumi de bi asoma ma ɔmaame no nso anya ahotɔ no afra no wɔde no akɔ sukuu no yɛne yɛnim asɛm no kɔa no gɛl no bɛfrɛ me kɔa mekɔyɛ me nwanwa agye me nsɛm ɛkyɛ sɛ menim no hwee sesei ɛne ɔno nso wanka anka sesei mekɔa wɔn mo yɛyɛ na mene frɛ wɔ nua maa mo
ebo wo mama ne no mo sa ne Solomon say na aba na what you mean come will be anti and you know or say kada mo ka ya TV ne tramo na me pacho o ma me na oba solo ni su bai etese wo ye basa na me pacho debi me ne ti ifi akora no sabi woni ska kora na obeba me nche wontimi enka me na me hwesa sabi ni su wo sigire gina ene bia wo hye dem a wo mpie nya hwe na me kwabo ne purumusa ne fe ade wo se ma bia me niska ne wo bia ne me gibi na me dia man ya duma se pa me kasa ha wo nya duma na waboa engineer na wo be ye na wo be nya kakra bo no woni mu afidie no ho adwuma ahanso woni mu afidie no ho adwuma obi mfaw nti wono wo ye ya nti obi ada wo ma fa na no ya da mo pre ye na no wonya adwuma wo ko ena wa wo be ko di sia enne me hu so wa ba be gade ya obi san se wo kwa yin no se wo ko okay wa woda debi uniba ya samo wane aprana ne na wa hase no de nyame ya adom na wunya kwan ne ababa wana solo ne wo ye maame ekasa me pa cho eya na chope bi wo ho a modi ama maame no ene abusia ne pa because Solomon anu etia wo mu kase pa woni abusia na ene ne yie kra because woni obi baba nyinsane a wotumi fa 60 cities na wodi akwa mabusia ne se wo mo fa nko yi nyinsan no ntumu wan sura afere wa anko yi me ena mama me kasa ni ma ka wani na ka ma ja ni ma ka ma ifi san kura wa men kai wa ena nyanya kura na ya ko ne na mu nyanya fi ate wo sabi ye didi akura ba ko pen na no aduane eye sani ne wo bo mama ni anka mama ka wani na ka ma awu be me me se wono apa bo se mi jira die so amene wo kasa me yen eni papa se sadie wo ba tule mu na obuta obia ebe kam na samaki na wo Solomon wo nya ba samata kora nti ada no ade no hu no sai wo wa tudie ne so di mirika e ba na mi se ko ma ba kora ma da wa no be nya sama ma sore na me wo Solomon wo e tudie ne so na me kwa me yesa Solomon ye jani ye lanche ne pa nti ena me ko ya ne so me ko hu ni picture na ampa wo me fra no adwuma mo na mta na wo dia wa kwa ya ye nyina ya sokora an cheda wo se ma mi suro sa meka na mta busuro wo chiri ma po kwa ya wo sai wo chiri ma po ka chiri no kwa wo ba ko sa me tia ti na wo kwa wo chiri ma be po ase pai ene ta ka chiri na chese Solomon won fie be sai Solomon wo benya be 30 okay ana 25 mo ba ana say 25 or 29 okay okay ntina wo chire mu se na chire ma wo mu nyina akra wo ni ade na chire ba ka chire na wo ba ko ana di wo di Solomon no so ya wo ba ko nti wo nka wo na akuna enye sa wo ya sa mama me kama ma ni hu kan su ya mi gina mu anopare anwumre sai wo ba no kwa me ni da ko me bo wo se wo gina nsuo mu me sai wo ba no dia na ye kan si ma me na wo ka se wo ka nsuo a wo gina mu enti gala no wasam na wo ka na me ka se wo gina nsuo because menim dia tia me bi sa asam we fa cha me pa na ni ayate ye ne se solo se sabia son sabia nyado ba me fa cha ma menka na wo ba wate ya ne ye ka che so wonya isa nkwase akeka no wo ma me ye yafo wo te hwiche mu enti wo ka se wo gina nsuo mu na eye me nwanwa ai na sam ya na gala no me so me ne mu kakra sa de me che se wonya yafo wo te hwiche mu me fa cho me nya yafo be bia me ko be bia me ko pa me nya yafo sabi na wono no na ti se wa ma ne me nyina abo mi mpupu mi hu asama meka echa se we no ka na me sa fa ba ko kra e ye se ya wo kwa kwa di no ma wa kwa ko nyampo e yinti me stramo mada uroma mo ka bibi ntra wo ba no me ne ma me pa cho oba no ene wo ma me e wo ha ya
enti wudi no kra salamatu enti no ayi oba no so a wone no wo ye no so wa Aisha Rashida me pacha Solomon amina wa homa ne so no maame ene ne nkasa ene Solomon ame nkasa na wonyoju wakoma ma after hello mo ho ye me pacha me ho ye pa na so wa nyame adom abusiafo no ho ye wa mu nyina ho ye yeah ta na godi kade ho ye da se pa ye da se say Solomon wade yawo no ade asem kumam sa na Solomon no oba ne de waye amene de ma mi anya misro ni nipa o kanya sa asama ebaba me ne montamu no kenya papa kina menso mete ya ti meso mini uda kokola mate meso minimo na wenyina yamba na kofa baaye minni asam bia maka kire wo ba ne se Solomon na meda na se meda na se pa wala me ka se somewhere and shimia na me boa na midimani ato wo sontara minimo wo so wonnim me maki me obata pati se wa me obata ti se wa me fa boni bia anya dai entia wo ka na me da se ya me ma oba no kasa kire ne pa na mo pani yam dia mo pani ya mitimi nje o nana ne firi wo nsem maki wati asiwo wanti asiwo ayawa wo dia eya no kore pa ya no kore pa ya wo me di nyame di pa wa chew me srawo me dia ne de ehame na bata busia no mommo modina kwan a mo ba faso aba hu busia na mo ne wo mo ba kasa na waje wo nana no ada akwa bata wo hu no ono na me hwehwe maki yama wa botre sa dia wodi wani ato ye no mate kala ko tegbu fam mesra wo minima ka wo nyina nka madda mate nka madda mate an kurani ebibu me ha ya kile bidin ebi wo sukuu ye ba ta yo ka wi ye nyina woni me nana ko ye nyina ya wa ha na minima ka nyina ma ni sa ni petada efidie ne so a ana no bi premier de ba ko premier ya fidie na na picture ne de onua TV ni Akoma FM wa ho nti se no gato na na mde be ma gato na te se de wo gu me mo no enu na mde be ma mate senya nkopon to supa egu makoma so ne bia ni amunya ho abotre sa de monyam mate akola ba akopel yenti be na no obi ni mo de obehwe bie yenti be na no kasa sa e mo wa ba na to e na me se ni mu atam na ka enuru be bia e kon mate ya kata e de be send no mate ye be pa no so ye be pa na ba ha mate be pa na na anya sa oba no de Solomon ye no ka midina chi akasa mi le wonana ya wote wiase ka woni ho mate kama boni dua kura ma ne bra bo kura ya basa mesra na me di mani ato so se me so me ya bata iti se wo mate ntimi fa boni entua obika mate obi na de boni batia me kade a me bo mpa ye se e ma boni mfirma num emfa ntua obika mate nti mesra wada kutugegu fom me so mesra o mi koto je nyina so bu fom e pa wa kire se bomodin na ba hu busiafo no mi da mi asoma fo wo ya soma mi si mi ndi akwala na achi na wo mu aye bedi asam no wo mu wo ho na de ye baka na afidie so na ye de ba ye adwuma wo bomodin na wa ba hu bebi a onana no ehia wo na abusia ni asam bia sa wo se wo ba je wa de a ye de ba ma mate sa wo se wo ba ma akwala na atena ye ho nso a na sa nyame adom na sa wo ba ye nipa na sa wo ba fa wa de a media me ba
me ba ne yɛka wie a wɔno wayɛ mfomsoɔ me ba ne yɛka wie a mɛba afra no ɛna ba bɛto school me ba bɛpa nam de na to school mate atam ɛde na mesraw ka biribi ma wɔ mo akra no yɛbɛba yɛba aba bɛpa akra no me wofra adwuma baayɛ adwuma fɛ sɛ wofiri wɔ baayɛ wayɛ bɛpa papapapa adwuma nso ni kuro mu engineer na woni mo yɛ aha yɛ mfaw ɛne wɔn nso ɔba ayɛ woni mo yɛ ɛdan no a yɛhu no ne peta na fidie ne so a ada no ano bi bɛfɛn sɛ wɔn yɛn kɔ wɔnyɛ adwuma bi wɔn yɛn kɔ yɛ bia wɔkɔɔ anɔpɛ nso mɛhu sɛ waba abɛtwa de sɛ waba ho nso wɔma ayɛ ɔno na mebusa nkɔrɛ yɛ a mɛntwa kɔ nti menim sakra do sii ne da yɛ ne ndiɛ menim sɛdeɛ ɛdo ɛdi a waba hɔ nti mesra mo sɛdeɛ mohu me mmɔbɔ no a mode biribiaa agyae akyɛ me mohu saa mmɔbɔ no na akwadaa no nso yɛnni ne hwammɔ mɛba abɛfa no na mede akwadaa no atena na sɛ mede no asɛ skuul wɔ ha yɛbɛtwerɛ biribi ana no so fɛfɛɛfɛ ne akora kama bi nso o mate wɔsu saa egu ne yam wɔtumi busa ne maame sɛ nti da wɔ hɔ ɛda ne maame bɛfrɛ Solomon sɛ wo ne akwala yi kasa wɔyɛ akasa nana yaw oho yɛ ɛnoa no gye sɛ 10 years wanyɛ ne yi anko yi de Solomon yɛ no wɔyɛ yɛ borɔ paa ɛnso nyame yɛ Solomon anyɛ yɛ kora wonyɛ ɛna me mɛka kyɛn sɛ wonni bia wonya bia na wakɔma ni ɛda wonni bia womatumi afrɛ ɛna deɛ munyɛ wu obi a ne wɔ a wante asɛm no wahu Nana. Mami tie, wo die tie. Aha. Nana. Tie. Nana. Papa. Me wa ho wo nana mi ho woda. Ye. Mi ho woda. Ne ho ye. Na so da bed mi ho. Me ba be ka wate. Ye. Me ba be show. Mo akoma nso oyem. Wo papa na wo se wo ndi wo mewa. Me be wo na ma ba be ka wate. Yo. Come on, so I am. Oh, Nana, ewo. Oh, Nana. Oh, the Wamu be play. What the Wamu be play? What the Wamu be play? What na yo tama no ha. Ye, kata. Me da super. Oh, na min sra won so. Ba be show. Le ba be show. Ba be show na papa na. Bye. One day you bye. Bye. Never be show. What the Wamu job for? Maybe be an out. Mini wa. Mame, onyame nhyira wo, wa ma wo se kura agume. Say ye won na wo ba bi o. Mame mo mienu a mote ha yi. Mo so nonso na eye me ya. Se mo a mote say no mo nonso. Se mo do so a enka ye kasa ba ye ketua bi. Ka adwuma ba ye mmra ma ye he mame. Onyame ma nkwatente wate. Gala no a wutuye no enche obejai esa se nyame ma wakọ akopie gold kakraka bi so okopie so aya afre no na wo ya wa ma kakra wo pone kakra wo di ama me nyame ma ko ya che se because ebi ba won nsam a wo che se wo behwa me bia so abonten so fo nyina wo nyame nhira no ma onyini che wate wo ma wa hoden enti wo de ye besan ne wedding komo enti da mu ba siesie mu ho na mo beba no na wa me yam se da se na mo beba na ye hia mo ne ye nyina so yatumi akobi na asetena no ye nso yatena se bi why yo nyame enhira wo pa me pa cho de me kan ye de ma refi gold de wo benya unya ma refi me mate ma me boni bi ama enhira wo di no kre me da se no bye eno ba pa batampa bye nyame nhyira okay na kiss no wo hia kiss wo bi ne yepe enye enra wo bi ne yepe enye enra de ni bia enye ayi abrantie ba ko do wo maami de ni bia wo ewutu se maami say bam Mame, wo bu ato wo yam. Obu ato yam.
ora ho me ho so ani ase nyina atata ne sio energy na asareho like way happiness mixed with sadness tears of joy oh mami mesu wo kai wo bra wa bra for 9 years wo kai wo bra wa bra for 9 years eto betwa why nyame ayadom ora ho ana enije na ada no wo suyin ka bibi kire me sala enije na ada ni suyin ana ni nyina ka ho osoro sane abehwe wo ho osoro tie o enche ukomu badwo why na ye bom paye se onanan daachi bi onyame ma wo nkwane ahoden na onanan meye yie emeto na abrewa won peka ketewa bi ma wonamu a wo kodi dwade wo ko yempaibo a mosque de wo ko na won so wadi wo bre eso ade nyame nhyira wo pa wa ya ade nye obi ananka sabre enka mami yenemu no de na ensoso nka atemni anka onpa ko bedi no ebe te said you no mpo na nyem obai na ensoso wa ya ade onyame nhyira na ebusuani Rashida mama ede na woka mama juma nkoso amen mama juma nkoso amen me ni asida bia me de ba mama me ya bia ma no ka kira o se ujuma nkoso no e ba ya bo ho bo amen I receive it in the mighty name of Jesus amen hey I was here go ho insira de ya de ma waji o mama manchi obi nim ba bia ni insira be fra bo Allah ya obi nim ba bia ni insira be fra ba nti ya de mawa je ala onye okese wate ami mo ami no kra na mo kan ye mede no Rashida mama ade na wo ka kire bibiri kira ye no ye pacho nyame nhyira mo onso obi bia amen do bia koma erehwerade enyem fama enfie sen ni ena wakoa antentam mfie be seni mama pacho mint mfie seni me pacho beka mfie seni ene wabra wo pesomufo na wunya senka obehunu abrantie mpo abusuafo na wunya efie seni pacho 9 years ni da be na aba ha pacho Tuesday enti Tuesday Wednesday what that be Tuesday Wednesday that the same day Tuesday na yan sori pa free yakonya so yan pompo ena yenya results at the free we case no but 9 good years nti no wo bai na ususu hu che obi afa ne nko nya de kwa akotere TV so wo bi ha you obi ha ebra wo bre no enipa ben ena story ya wo mouse kasa Rashida ji nefa to kokoma wo bayi nom obi ma wiska na anu wa yare enye wo no maame eno wo papa no abusua no eno na ebo mpempen enye mo a abontin su ni ben enso ka susu hu kire wo bi bra wo ba no a ko mbeka cho semma ye do kotere TV so wani mre na enso so ebra wo baaye danwa yatumi ehunu ene de wo hweye ewo TikTok de wo tie ye wo hweye wo Facebook ena fa YouTube na wo tie ye ewo akoma 87.9 FM no pa cha wo te wono wani nye wani age aboroso wakoma to yem sade ye maame adane no we ye tears of joy wo hu nia wonye nani age ko kwatene nkafiri hene kwakwati abusuafo nka afiri hene wa block ne line wa friend wenye yi
wɔfo obi phone no frɛ no a no abroke no ɛhɔ nso awunim baabi a wɔhyɛ obesua adwuma tu behu no wɛn ɛyɛ hɛya nyame edi ya chinti yɛde ensa so bibia mu a ɛyɛ yie yɛbɔ nyame mpa yɛ wi ane ne bɛkasa sala enti ada a ɔbɛba no ɔmoba me yɛ hunu na metu abɔfoɔ aka ho na kyɛse yɛn nyinaa no yakɔ akɔhyia mu na sɛ wɔsɛ ha koraa no yɛbɛba ha yɛne wɔn mu nyinaa yɛne abusua no ɔmaame ne obi ya bɛba ne yaba ha na ɔmo de deɛ ɔmo wɔ ato atiefoɔ anim ne yɛada wɔn ase ti sɛ duru berɛ wɔso ɔbɛfa ne nana na ɔbɛfa no na ɔde ne kɔ why enti